mangene. What me mama mangene. Asante. Ghana ha. Wakonya no maya na mangene. Mapaja wakonya amana kwa. Asanteman UK. Ukuma pimwa apembeba. Lost Royal Hotel, ultra modern hotel bia origin hontre ha ewo atwomakofodua wo Asanteman temu ben ebuakwa. Hotel ye feyi na ehon so anika. Se ura dan bia mu a wo hiesie mu ewa honka kwanso. Hotel yi edwumedi ahodo a wodie no esombo ne so ani. Wo VIP rooms or executive rooms and afi wo standard rooms. Obambo de enyade a ehu biom ekira kwai wo atwomakoforidua sunya kwantempo a ebedu kumase de bo kesiesi ho a oniga we filling station na edi hwanimu atwomakoforidua eho na Kelos Royal Hotel ewo obetumi afre ahomatofo yi 0249 450 955 0549 382 485 Kelos Royal Hotel. Your home away from home. Yeah, ebusia ya trust dim Asanteman UK TV so ni oboba sempremo ya won sem de bro now the answer be subscribe channel no na wa share na fe wa like page no na comment no wo de aka ho na yakọ anim hwe ensem boboba na ensem bi ho a meta bia me trust me ka sem a ya dodo no ehu de pese me ka kosi me ka ahintasem me ka sem a ebesi daachi e na me ka itise me ye ayi a odifo a nka me ye odifo Jeremiah na Isaiah yeze me hu de ebeba na maka hwe na Dormaahene na dwuma badu woni ndi opeso ye na no minim se oye Asante se oye Nebukadnezar se so oye Idi Amin minim ndi opeso ye na yentra ho medical ka se ope be se yentra ma board biedum emesi kroko ti anye board abetem ema board photograph na we no sade wa bra photograph so ye nam de bedem chere se na do abadu otupampimu a no atukuro ena na adwena wafa no eni ni kuro no awate no de wo mu nyina no abusia be ma maako mu na do trema me hwe na do abadu de oye no wo pesu otumfu trogu asantefo ani wọ́n wá sẹ́mi làwọn kan. Sa o ti mi mọ mangene. Dabida. O tún fọ ya mangene. O ti mi mọ mangene. Asante. Ghana ha. Wakonya no maya na mangene. Mapaja wakonya amana kwa. Wa make say is every time. Obaka so bad na wayo. When ni patron mo te ofa. Me ajumba du ojo su mienu Ghana bibi amama yo no uya da amede o se musa mama e ba sakakai na me njina dan sa adia me pa me nya bibi kro na me ntina se da wo so no Ghana wo so be bibi obi e no be se ni kwai jesu aye aba so betu esi ni kwa nka na no aba ya to ye no ko sa Attorney General aye bibi wa bra ye de e ka say injunction ato aba no so na ni wa badu aba mra so ato aba no e be si ne be bi bia ga ho re na bia me pese be chere say Asante na nanu mpedinfo no a ye twa opinso ho hia no mu hwe eno na ho asofo bi a mo no na gba babu ya kuo baako na mo disika sponsor na na gba babu no mo so ye hu mo later mo din beba me gbo mu nyina mo din maako ebusafo ye nua mo America Canada mo Europe mo Asia mo asofo bi ene mo links obukofa enuma bi bremo mama wo cars sanso fo wo oburo sika na mo de ma wo no cars na mo de ma wo no enu no maka mo de so nti Asante nti mo na mo ho so me kan wo wo nim sa asofo no bi wo hunu wo ko ndia
India o ye wo no do India ebi na dia to kasafoni ni no saa de ye wo na wo bi mu oni se bibia o papa ne bone ye wade bi o ukọ India ye wo shy ene ye wo gurus na gurus no ma pe papa wo ma pe ankasa shy for na pe ba gurus for no mo ye na saa kawa wo hunu na se komade a wo hunu ukọ India etise wa ba Central Market se de betu zama mafo na nkawa bi nkapo gugu ayiwa muwa ne kremo omotunto no consequence ne 1 series 2 series no ukọ India saa na tie na wa ne se ye on papa e wo ne bone tie saa chewe no ye on papa ye wo ne bone na ne papa no wo ko a wo mo to papa ne ma oto papa no kwa no de ba o de be ya de ama ono ane ho na saa we mu wo beton ma Ghana fo eho odi oto India odi ba Ghana sika mu a kire so aye 30 Ghana cedis kan sika da 300,000 ba so fo tim beton no $1,000 $2,000 any $1,500 na check dollar na yesen 1,000 e kom sen no ma beton ma ye ti wo nyu wo say cham na me chewa de bi won enkofu ya omuso ti otumfo no ba ko King Jonas ena wahini David ena ho bi aka ba ko bi London was a wa ho bi no he wo mu ni ye na naduma badu group sa che na America no ebi di da wo ko ya he me more secret na saa sofo no a ye ka so ayi no ho India sofo na se sofo a ohu waben me ka sofo ne me ya me bo waben woni susu mu nsem bebo die ye nyina se Asante ene oji sika firi kese aso me ka nya burufu na na ma be na ka to kwa tra burufu na nya buru no banya ye ne do ma hene na nya ene do ma afo peni sika no ntira na ka to di kamo hina kamo na burufu de Asante de buru e ba ko Asante ware buruburu ware Asante asifiri buruburu asifiri Asante memo Dormaahene pese otiti buru eni Asante fontem na bia hoye no metubeti osise Asante yesikeda Asante sikeda no emutumi musunsum enye ketwa me kache so otumfo a wo hunu sa no tumi ekuta no Asante tumi no enye ketwa o a wo buru na bi se abuafo kura bai o ma hwiase na doma abuafo a wo so mo yakofo mo nim ko no wo mo ni Asante wo mo dime na ya ni na doma eti mo a mo ka mo wo bo ma na gba badu no mo eye program mo sponsor no no obisa do mo nyina ne se na gba badu se sɛbi Asante yaka yɛ ho abom na nya Asanteman no opeso oni abono saa na di ka na buru ni wo buru eni wo enso mi fo chie dri na ne ganchem etu aprabia na wakeka infiri bia bomwa ene wo pese wo ya se sikegetu mi be kofom sikegesu sun be kofom epeni amatu ma mi gas na echi wade wo ye wo da Asante tu mi ni wo tidie nta wo be bre Asante tu mi aso de die na no mo sorry na na gba be secret ba from de mamo no etu o ma ntia kulu ko India ba saa so from America le ki o mani o ba ko India akoya mo ko mo se no Asante tu mi bi bienu a o metu India egu hu fi jese wo ka Asante fo tribom eho e na Asante tu mi be ko fom na dia wo wan so de se efi ben fi ni ense na na bedu ka no ampa ye hu wo ni bia wa sori ti asem yo na bedu eni kuo bi abamu mpemfo bi ka ho amanyofo bi ka ho amanyofo bi tua radio presenters bi ka se omu Asante hu fi
ekuro so obi atete se na gba bedu nko a wo boa ekuro de ko onu leader ono person we gu Asante ani ase na ebebo ni tiri so wo say me kase na gba bedu obi okasa wo hwenechi wo si Ghana nyina tumi nyina wo ho ba mi nyansa eje ko kura nanse wo so chichi wiase nyansa dia ko boss no wo che no de ball ne yam wo furu dia na for the bank to kuma to as pass o de ball wo chira nka abeko o say nyansa ni biaka na gba bedu fi Asante nyansa wo no buru nyansa wo no Ghana nyansa wo no tumi bia wo no na o di bebe ba o hye na gba bedu dina say otumfo wo manhene otumfo oya manhene sa otimi mo manhene Davida otumfo ya manhene otimi mo manhene Asanbe si Ghana ha wakonya no maya na manhene mapaja wakonya amana koso etwantimi mo manhene na gba bedu mekae otumfo wo ya manhene etwantimi mo manhene na ya na esere se obi otu mo manhene no afedie na me ya wako janchira ka se okoja obobo nchira manhene obobo ahemfo ni bi manhene obobo manhene bebre na wo kata fes wo so otumfo yo manhene otu mo manhene na na be ya afedie na de mo manhene na na be du dia wo de ba no e be bo chiri so wo so otumfo otu mo manhene o afẹ́dẹ̀ ẹ̀dẹ́ náà sọ́sọ́ òtún fún ọ́tí sẹ́wà wúyẹ̀ máa yìí òtún fún ẹ̀ máa yìí afẹ́dẹ̀ ẹ̀dẹ́ náà ọkọ̀ máa yìí jùú kàsá àhẹ́yẹ ebi túnú mọ́ máa yìí òtún fún ọ̀tí sìkẹ̀dá fún òkúta àmá yìí bẹ́ẹ̀ sẹ̀ ju òsì ẹ̀kúrẹ̀ bí ọ̀sán no ọ̀run tí wọ́n máa yìí wọ́n òkúta máa yìí bẹ́ẹ̀ ní olú ní ẹ̀sán no ó pẹ́ wọ́n bìbò wúnibi afẹ́dẹ̀ ẹ̀dẹ́ máa yìí ní sáà ọ̀hún sẹ́ mẹ́sẹ̀ di èwú yẹ bi ẹ̀dẹ́ sáà bò òtí so wọ́n lè fi sọ bẹ́ẹ̀ ti Asante ní bunu tẹ́mu wọ́n na agba babu wọ́n bẹ̀ títí Asante lè burú ntẹ̀ bẹ́ bọ́ọ̀ náà sí afẹ́dẹ̀ wọ́n bẹ̀ tẹ́lẹ̀ tẹ́lẹ̀ bọ́ bàmá hìn adáná ọkà náà fi ọgbẹ̀ wọnú màná adáná ọkà náà ọdún ọdún bẹ̀bí ntí afẹ́dẹ̀ wọ́n kọ́fọ́ ọdún ọ̀hún ọkà ọdún ọ̀hún mistake Ghana mpanyinfoɔ na agba babu ẹ̀sà akẹ́bíyẹ wọ́n sè ọ̀nù sẹ ọbẹ̀kùn ne ho wọ́n kọ̀ dẹ́ fi ase ama Dormaahene ọbẹ̀yẹ fi sẹ n'ani gye ne man ho ọ̀yẹ̀ mìíràn ní wọ̀ káà sẹ́yìn lóde sí ní obi àǹkà ahẹ́ ẹ̀rù náà wàsáàbì àbẹ̀tùm. wọ́n amẹ́ríkà ṣe ìṣiṣẹ́ bí tẹ̀lé bí ọba kásá ọba ẹ̀dá ni wáyọ̀ wọ́n ní ìpàkọ́ mọ́ ọ̀tẹ̀ ọ̀fà mẹ́ àjùmọ̀bàdì ọjọ́ sún mìíràn Ghana ha bíbí àmà máa yọ̀ no wúyọ̀ dà àmà ẹ̀dẹ̀ ọ̀nṣẹ́ wusa má mẹ́ bàṣà kàkà ẹ̀ na mẹ́ ngyina dàm sá adé àmà ẹ̀pá mi nyẹ́ bìbí kúrọ̀ náà mẹ́ nìtìmá sẹ́ dà. ẹ̀rù náà wàsá àkà foforọ yẹtù ọhẹ́ no yẹhẹ́ náà kò sí dàbẹ́ yìí abamu mpanyinfoɔ ɛna afei nananom na ɔsɔre na mmaa no a ɔsɔfo no a wɔhyɛ ɛyi no a wɔgye asantefoɔ sika ɛde boa na n'adwuma baabi so wɔmfa nkunti Asante no wɔsɔ no bɛbi ase woyɛ sɔfo a ɔsɔfoɔ woyɛ adantamu baabi a ɛkɔ biara no wodeɛ no sɛ yɛba hɔ a wokyerɛ w'adwene wowɔ pɛgya sika puduo ɛde boa na n'adwuma baabi sɛ wọ́n yá wọ́n wúlò akọ̀dú ìdí ẹ̀yìnlẹ́ ìrùsá Asante tún mi mú tún ìbílẹ̀ náà sí lẹ́wọ̀n ọdẹ bẹ́ẹ̀ yà bẹ́ẹ̀ bíra sí sẹ́ mo bẹ́ ká àhẹ́fùrú tí ó bẹ́ẹ̀ mu na sáà ìwé bẹ́ẹ̀ di à ẹni mo bẹ́ nyà kwáyé na Asante tún ìbílẹ̀ àbàfọ́ mẹ́kùn ó tuyà fàtà Asante so ẹnsi ọ̀kyekyere ahoma kyekyere kọ̀ no na ọ̀sán ahoma nso sani ba ọ̀tọ̀ mo pọ̀ náà mo kọ́ kílásì bọ̀ yẹn no na mi ni hɔ so mi kà mo asɛm mi ni yɛ part 1 o part 2 bɛba na wɔn a wɔn di dwuma no nyinaa nso wɔn di wɔn ha wọ́n mọ̀ ní wọ́n ṣíà wọ́n mọ̀ ẹgbẹ́ wọ́n mọ̀ ẹ̀sọ́ ẹ̀sọ́ ìrìnà wọ́n dín wọ́n ha na mẹ́rin yẹ pìlẹ̀ màkó mẹ́sẹ̀ nana kyerẹ́bù àkọ́bíà yẹn nana wọ́n di ntìjì àkyerẹ́mà ètì mẹ́ mihu na meka na mewu na sùnjìyẹ bá Asante ma mepẹ́ kyẹ́ sí ẹ̀bẹ́ tẹ̀lé ọ̀nà ẹ̀bẹ́ dúró ẹ̀bẹ́ mi ba a ẹ̀bà ẹ̀nà ẹ̀bẹ́ sọ́fà ọ̀nà ẹ̀bẹ́ brẹ̀ yẹn nana no kọ́ jẹ́ di ayẹ́ sí ẹ̀kọ́ na ẹ̀dùn bẹ̀bi yẹ kẹ́ẹ̀fù na deɛ woyɛ no yɛhu deɛ ɛkɔ biara asɔfoɔ no a anaa asɔfoɔ no a moboa no no a mode ne nam India ɛne ɛbaa mu amanyafoɔ bi a moka ho a moakyerɛ ase apra ne ne yɛbɛto aba na modi sɛ wunu wei mode pɛ vote
Murray, the next one be doing call. What you know? What you know? What is the man or to do over park so? Just say the guy who was half of two team of you. Or so we are who wear Asante Asante Yebu. Put all them bra. You be share your house of chief. You say the boy natural. So call press conference and I say, who call program say no pay the card open. Yes, you be card the patch no. Ti ahemfo no a mota na chi no. Asofo no a mota na chi no. Amanofo a mota na chi no a mo aka wo ho bom a mo matri Jonas no do e bi atensa no head akọfa kakra bi. Say no mo da na go da dey. Mo ka se susa. Yehu be dem wo nyina di mo nye akoko obesa tra ko ma se de nyere fe de mo di ka ye no nya de mo be bia ma Asante fe mo na mo ko sunsun na lagba badu na won push ka ba mo e na che gugu nkom ye se diska pie e de no ma ho be bambo e bia na me ka mo ati se na ntwie ni podua anse ni sisi achi ne ko fo nse na be che Asante nyansa no ye ni ko ye ni dwane etu ka Asante a e na me di ka ka e se o to padum a na watukuro ti wo ka Asante a na wakoko na ena bibie ama ne de yemfa sekai enya hwede bia de se wi ahwede na kane no a ne de sekai wi ahwede a enkanya ne se de na nadwa badu eti doma eye no de wo ye ne huru de wo ye no ebro de wo ye no so de se nadwa badu se orumu a epa wo bo bia no e wo ye nsem na sikadade wọ́n fẹ́ ṣe láti rí wọ́n fẹ́ tuntun asọ́fọ́ náà mo kọ́ India asọ́fọ́ náà mo nam mo kàntí etí Asante sí Asante ahìnfù tí bẹ́ kíkà bọ́ mọ́ no ọ̀sẹ̀ wọ́n kàntí fi ènìyàn nsẹ́ ni ọ̀hún bí ènìyàn náà ń kásá yìí sọ̀bọ́n pàm yà nù à túnmí no ẹ̀dá so wà ha ẹ̀nà Asante èsì sí wọ̀hún bí di bẹ̀ fẹ́ mọ́ mo mọ̀ nyà kwan bẹ̀ gu Asante ẹni wá sí ẹ̀nà sọ́wọ́ gu Asante wọ́n fi èsì mo kọ́ India ṣáìfọ́ no kàkyerẹ́ mo sẹ́ Asante túnmí mu ntìmí gurus for the catch say Asante tumi muntumi ti ade a mbetimi aye e be boa ama Asante tumi akofom say eni ahemfo no munya bibi ma ahemfo no ka wo tirimo na ahemfo no ka tirimo we we tirimo wase na bi ehia na ehia na nka we to kwa we to we asori eni saade a tumi be aduma na aduma bedu abesa Asante tumi na akodoma no akotena so na se e promede akumasi ensi da nti Dormaahene no na wo na ye kire ebrofo se ni nua no brofo mo mani na ho na na nua da mo yesa no o ya takwa odem ne part 2 no me de ba mo se be se de me kan no kre ni mtu nda ma kire sie o e de wo ko Dormaahene na nua be du ko Dormaahene sa no ni di Dormaahene okoko mo so be boso Asante otu e be siso no Asante otu e se e be sa bo na ase e na sentrefo no a mo age pa no se oni de o ye bi wo ma ye bi e anti confusion na me ka so be so mboda no wo ma se wo kwa hafo na ma be do oduma yo Asante hunti o kwa hafo akopɛ sentrefo na se no be kwa ko na sentrefo no bi on papa FM station na TV station on pe so mura ho no ohiro ho no o betwa sika kese bi ama no na na no mo ben buru eni afo ntemo no mo mo wani la ho na na no be ki na de ma mo no wo mo chinasi sika pu bi pa go so na me kana asem no India so no wo sika nkasa ene sika wan ye no on fa mo adoma o de be twema nso sa Asante tumi na de so obi ade na obi afia bi obi ye enti Asante aye me kabo na ba efie bese o bebre e na Asante twa kabo mu proof ya hensia enti ane na o hye kakra na de o fo peda ade na enkutia na apese okutia ampa ebeni se o so ranko a otawo e na de afofo pa se de ntua bo bidie enti dia wo ye no ensi aga e pobi abobo bia e be ba Asante sikeja Asante tumi no na wo tu wo se tu suro no ya he ni ye suro no o kasa hu na kasa wo public no so kasa bi na Asante ayo fo bo ha kasa bi sa
ɛna wɔnyɛ nkɔfo bi ewiewie na ate Dormaahene na apɛ sɛ ugu asantefoɔ ho fi otumfoɔ tumi mmɔ maa hene ɛna deɛ ɔkɔbɔ maa hene abusuafoɔ mesrɛ mo yɛn nua no a wɔabɔ akyi bɛm no mesi saa asɔfo a meka yi wɔn mu ani deɛ wɔhu no ɔsɔfo no sika no a ɔgye firi mu hɔ asantefoɔ mu sika no a wɔgyeɛ no kyɛn no a ɔtɔn ma mo no a mo wopa tu kɔn mu no ɛkye no ɔma bebree ba mo no ɛnɛ nyɛ papa no ɔkɔfa ba wo papa no ɔde asie ɛna ɔde mo ho ɛtwa bɛ ɛgye sika ɛsan de bɛkɔ ti Asante eti mo a motɔ saa nneɛma no ɔsɔfo no hɔ no mo nhwɛ yie na sɔfo no sika no ɔgye no ɔde ko bɛti Asante wɔmfa nkɔyɛ adwapa biara yɛde wɔ America mo a mo Canada mo a mo Europe a motɔ sɔfo no nneɛma no mesi deɛ ɔde ma mo yɛ fake ɔregya wɔ ano wɔ hɔ mpɛni sɛ akɔ ne huhu na wɛ nafuo ɛnam sɛ wabere nti ɔka sɛ bi amogye ba nneɛma bebree a ɔka ne mfam bebree fam wɔbu mo kyɛn papa wɔ hɔ papa na wɔ hɔ ba deɛ ɔtɔn nam na ɔboa wɔbu mo wagye mo sika mo de cars ɛnɛ sɛ obi ama tundra America tundra ne Toyota cars akɛse a mo de ma no nyinaa no yɛhu ɔba a ɔbɛtɔn bi wɔde sika ne ɛkɔn ti Asante na mbɛtua ne ka saa sɔfo no nɔɔma a wɔyɛ no ɔdɔ yɛhu ne to na mesi ne din bɛba nkyɛ me din bɛpie otumfoɔ sɛ tu nam kɛse wɔde nipa o wɔyɛ sunsun nti ne hyia ahwɛ yie tumfi sɛ dɔbɔ twa ne wɔ hyɛ aman ne bɛbi ɔsunsun no woyɛ nkɔbi tumi yɛ bibi ntia na woyɛ ɛwɛ yie sɛbi Yesu Kristo kura nipa taa no nti otumfoɔ te obi taa no na yɛnfiri nyina ne dɔ no ɛne wɔyɛ nkaafoɔ no a mohu Dormaahene ɔha so chief anam hɔ disika firi hɔ no na mo kɛkɛ mo na wɔbɛ ntumi ndɛ mo leye na dabi ba na me fancy dani so ba no ankɔ a odu ani so na aduma badu bi akyi no ahwe a wobɛka deɛ nka nti yɛsrɛ yɛ nua no me se na aduma badu amanyokuo bi hyaseɛ ɛnkyɛ midwom ni bɛba o midwom nyina di bɛba sɔfo no o ayefo bi a waseɛ ɛne wɔn ka ho nyinaa association no wɔn nyinaa list no wɔ ha ekuro ni di wɔ ha medini nyinaa bɛba mo maako na ɔde me wawa ani na ɔde me nua na mbɔ nkɔkɔ ɛna me ka kyerɛ wɔn sɛ pɔm nkɔkɔ yɛ sɛ Asante akɔnna wɔn yɛ wɔn ntumi mu Asante akɔnna no etumi na wɔn ntumi mu na Asante di ayɛ sɛ wɔn bɛ kɔ tia wɔn bɛ sɔrɔ etia na nka Asanteman no aka bom na yɛn nka etwitwa wɔn yɛ wɔwia hɔ na wɔn nya kwan na wɔn asere sɛ yɛdi wɔn so na tumi no honhom fɔm na meka ɔnya wɔn asɛm wɔn mu pɛ tumi no honhom wo akɔ Dormaa ɛna de abɛdu problem ya no na wa abokɔ India firi Asante ho hia o Asante tia ma fofoforo play na da ko bo ba na ka bew mo se wiase yɛ nan wo kɔ ba bia no ho kwasia wo ba ko ti Asante na waji Asante sika wo so foro ba Asante na ho yehu na hu pa yenu pa wudi na ma he dade ate na later me yudi na pie ti part 1 ni ekyem ni part 2 ebeba kyerɛ bro fa mo mani ada hɔ na nadima badu yɛ no ma bi wɔ boro hɔ a wo mu nya ehuni ni be pie so akyerɛ wo mu na pie to ma na pa ho to ma kyerɛ wo mu na nadima badu yɛ no ma bi wɔ boro na pa ho to ma kyerɛ boro fo yɛ fa sia oboba so primu ni Asanteman UK TV subscribe channel no share for comment no bra na like page no atene de se me meji sa ntini de maye ka say du votia bi sisu nsu awo eduma ko bi na bo ame page na fe Kilos Royal Hotel ene so masin na di dwuma di ebrem no me se de part 2 beba part 3 beba part 4 beba part 5 beba part 6 beba ma hyehyɛ na wo de bibie ni ma Asante ayefo no nyira hu se de na naduma badu ene asofo bi ne adunsifo bi ne akɔmfo bi wo ma pam wo mpɛ so mu yɛ no wo ma ya wo nya etuya se wo bɛ ko ti Asante di ahefo no wo bɛ ka mutura bom wo bi sika bi bra bo se na me ka se
wo ba ebono area no wo a wo beje sika no na se ntwefo no wo mama sika no mo ka asematia otumfo na etimi nsi wo ka ti otumfo e ba betake wo ka ibeka wa ho be hyew abusia ye fesia bye bye